Abusia empani ahia dwumadie so e wa Aprebi waves enen so yesan ahia maka cho se empani ahia dwumadie so wa Aprebi waves ahia eye empani nsem atetesem amamre ne amane enne ohene yere adwoa Aprebi masan ya dwumadwa biem mepese ne ye hwe ahemfie enipa ben na ewo ho eka bom ema ohene ne ohema wonu madwuma wo mu ye ewiem die anase wo mu bol chidom sa nipa kwewe na mpese ye tase ne maako ne yehwe wo bia sede a wo ye e wa ahemfie ho no mo ansa na no yemfa seda ema abotre clinic na da roma ena wa fa me hoka for Abotre Clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba Abotre Clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra Abotre Clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san wo yade a wo haw bia eni akire Abotre Clinic ye wo enkran tema ene kumase Fred Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade. Abusema mu nyina kwa babiem eba mpani ahia dwumadie so na mebisa se enipa ben ene wa hemfie. Menim se mekan ye wadi nkan aka wo hene ane. Ne hema aka ho ne chiamen so eka ho afedi ahibiem ena wonim ye wo sana hene ye wo jase hene ye wo osodo ye wo ahenkwa ye wo abrafo ye wo esei ye wo kontire ye wo ankobia chidom hene nie ne fa hene nie benkum hene ka ho akwamu nso ka ho bi dabe hene enso eka ho achia menom de bedi kan bodida asokwa ene emu abrempon ene ade na ne krakra me de adonten de atwato de wonim no faka ho ne nyina yensua efrise nyansa ene nimde eni bo akofo tirem na saa enipa nyina obi adwumade wodi wa hemfie ne san a wode boa ema wo hene ne wo hema wo mu dwumade ewiemudie na kwan be kra ene wonom efa so esai ede ekire wo hene ene nti enne epese Aprebi waves ye hwe adonten hene sai na donte hini swaye na nasade kra ne sei yetufa na yekọ aburi anyese aburi akuapemfo de ne yekohwe na emom ye bu nkompo ahwe ye nuanom asantefo na wonom okontena se ya bibi nti wonom etu ye ekokotena aburi enti sa asantefa ekokodi aburi no wonom ye from atweasenfo sa adonten no eye nananom ayokofo adonten eninti aburi ho de ye kan se asi ahene anase adonten ebia yesum na eye Dr. Patrick Amano a woda Abotre Clinic ano wono ena meka sei wo ye adonten eye asi ahene ewo atweasen asantefo a wonom ekokodi aburi ya wo mu nchipa efri kontenase wonom na wo mu wofase ene opemso enti enye wanwaso wonom ye ayokofo wo mu nso ye te sei wonom adwuma te sei kame ho ne nyina ye nkohwe bi ne ensua bibi emfemfrɛ mu ohene yere adwoa Aprebi enimede enye so be yo nyina na no so yo nyina kwa o be yo nyina na ba besu o ba besu mu bia mama ani so bia be sogode sogode e wa ni wa ni ra ni wa empani ahia dwumadie so ne maka kyerɛw sɛ empani yehia ayamamre ayamane ayensɛm bia yɛnte aseɛ ne yɛpɛmu nkyerɛmu yie ɛna wo hene yere adwoa Aprebi mene mempanimfoɔ ɛne wɔnom a enim de no wadɔ sukɔ ɛwɔ amamre ne amane mu no mene wɔnom yɛsi na brekutire mi yɛde brɛwɔ ɛnɛ empani ahia yɛtu yeye aburi ɛbepɔ no so ɛne yɛba beduro amane ne sɛ Dr. Patrick Amano a akupressure doctor wono e ba be sine hene adonten dibre ene ye de ma no ene obeso afena mu asai na obi be bisa se adonten kra ene de he na adwuma na sede ene sen we nti meyemo emfampini wo fa yawo amamra ne amane abunu mu wonim de wadom asukọ ene ne twetwe nkombo ofa ya hiehyia ya me de na hema ofa na empo no te sei obo
dom na mompa ebonti ho ye pa Ofa ya adan na de di kan ye si hene a ebere bia ye fra tuntum ye ntie ma ye fra tuntum ne kire se ye kwa akono ahenie nya agudie isanse ye de ene ye den ni akokoduro ni nsiyo ene di hene tibere bia ye beka se ye si hene na kire se ye ni breso ye wa ni bre ene ye wo sebe ya na we de nya yi a ye ni breso eno ntine ye di tuntum ene eyo no kire se bia ye duro na na se te bia ye wo mu no nia e fe nyi ye fe na emom ye hwehwe eniema e beboa ye eno ntine ma ye fra tuntum no Aprebi no bi ka se akonwa no ebia na de oteso na firi so enti ase yakodura manfo so ti yakai ya no mtini tuntum yi ai ni enti e ma ye de tuntum no ka ho no ya na ta ye ayiyo sanse mpani si edu manfo so ane yakai ya no enti bre bi asante besi hene a na kire se obi afirim ana obi age ato ne ho so se oni hene bi otu ne ho ade so saa ade no si a ene ya ne ma yetimi esi hene eti se koba saa ade a ene ne ye ni ani gie mu eti se ye de tuntum ene yo na tuntum no nye tuntum kwa tuntum a sabi o sabi ya frene kuntunkuri ya kire se ya hye na duro ya nonso ya pun eti se koba se ebia ohunta dua akire bi pese ofri ye mfirachi a sabi o otutu a ne ya woso agu na nya na mafo tuntum ni bia ya de bibia tete mu no da bi na mum tuntum pa kuntunkuni ti se ne wohwe mi kuntunkuni a me frɛ ya na kire se enemani abre na enso medinsi yo ne akokoduro ena ebeta doctor achi ama dwumai atumi enkoso na konwen a wo bedie nyame anim ni eya akonwa kese ai kan be bisa se wo sa hwa ahene na ye kase wo hene ni a ye wo benkum ye wo nifa ye wo kontre ye wo chidom sanna hene edoso obi ane na sede ye nim se Dr. Patrick Amano de eye adonten ye hwan na sede ne sei yo adonten hene ni osan ye kwansrani a osan kohwe no abebo ohena maneye nene de akon ni ho ene watwasa enti ohene etene a anase ohene nante a akobedwom a adonten na di nanim ansa na achiame no aba enti adonten na dwuma ne se osan tu ohene fo osai ohene futufo osan se ni okohunu no anim ho no ono na bebo ohena maneye na watumi atunufo se yewura ade se na wokwa mu enti adonten na dwuma no adonten bia ya adonten de na enso adonten ya meka ho asem yi ma wadawo mebu eye adonten a emu odin yi esanse nkuroto ahodo enso anase enwotwe ena hye adonten na ene oba befro akonwa kese ewa aburi ene akonwa kese ya obefri na donten no enkroto ahodo enson ananwotwe ene hye nase etinye adonten ketwa ene ne yebehunu saa no enti amansan pani no mehwe ene amamre ne amane ye frase dada sese mi firi efikasiem na eben na no kwasem ni ene magugu na kwam enche kra yebehunu badwom na nanano de na ba ba kire ye free ha ye besa kɔ ekurowura ho na wakwase bibi e de a kire no na no achi no ye besa betena se ame ye nyankoma de kakra e de a kire na amafo ene sebe nanano ma asantefo e wa ha nana hima wadaroma se eye adonte hina ye besie yi wonum nchiri pa no onum ya asantefo aha ya akuapem de na enso onum nchiri pa onum ya asantefo ya onum nchiri wo mu firi asante kontanase onum nchiri pa ho no mu firi ananum ayokofo onum nchiri pa ene kontanase ya wo mu firi eye aburi ekuroi mu no omu nchiri pa na adodo ene atukotena ene de onum abepua ha etibre sem no ye beto ye boase ni ya kyerɛkyerɛ mu yie di akyerɛ enipa a wɔn mo hwɛ ye ne wɔn mo a etie yen sɛ ɛyɛ de na wɔn tu free kontana sere ba betena
ɛyɛ aburi bepo yi so ɛyɛ asɛm na mamra ne amane kwa so ekura yi hwɛ mu pa nka wɔnom na wɔm dia nanso nanom ayokofo a bepie ha no ɔmo na aburi kuro yɛ wɔm dia enka aburi kura yi wɔnom na yi wɔm dia na ebre sem yɛbɛto yɛ bo ase apaa mu yie ama wɔnom ahunu anasa etiefo etie yɛ hunu sɛ ampa sɛ Aprebi waves no kwasɛm ni tete obi kana tete obi kyerɛ ɛnya ade a yɛkɔfa kofiri kwaso obi ya na waba abɛkyerɛkyerɛ bibi mu na emom ɔnom anim amammerɛ ne amane kan ɛnɛ yɛ amammerɛ mu ne yɛwei ɛnkyɛ yɛde amane no bɛhyehyɛ so yɛfiri amane ne bi ase ɛwɔ fitiam yɛ ɛnkyɛ kora ba bɛda nadi ama foforɔ aba abɛhunu sɛnea ɛsi korɔ ɔfa adɔke ɛyɛ ɛnɛnɛ mafoe wokɔ asɔre na wobɛdi hene a yɛsɛ yɛ abosomsɛm doctor nso wɔmfa ne som ɛzie ɛnni agorɔ ɛsɛ nyamesom ɛne ahenie wo nso woka sɛdeɛ wɔnom ɛka no bia na saa asɛm wei na wiafia kɛntɛ ɔtɔ so miɛsɛ nya ne baabi kɔ wɔ kyerɛ mu ma m'ani gyeeɛ na yɛ meya sɛ mantimi antwe anto hɔ ɛno nti ɛnnɛ yi saa asɛm wo so wokyerɛ mu sɛ nyamesom ɛne ahenie ɛwɔ twa ka ane ɛwɔ twa ka na yɛhyɛ kyerɛsɛm mu a ɔhene a wodi hene gyidin paa yɛ ɔhene David nanso ɔno ɔdoma nkoma ɛna nam na dom ne tumi so ɛde dom no afei Solomon ɔno so bedi ɛhene ne nyinaa yɛ kyerɛsɛm mu na wɔ esan sɛ kyerɛsɛm sɛ okan Psalm 72 verse 7 ɛne verse 8 na wɔse mede metene ama ahemfo ɛne natemuo ama ahemfo ma enti ahenie woyɛ kristoni a ɛnya wadwen sɛ wotwe ho afiri ahenie ho esan sɛ nipa pii ka sɛ efie nipa bie ni wo betimi asom awura no baanu so ho efie nipa bie ni wo betimi asom awura no baanu sɛ kɔba saa na kyese nipa kro sɛbe wonim ne yɛwɔ ka wɔ aheniem yɛwɔ ɛkwan yɛ ɛfa so a obi ntimi mfa nsom awura no baanu ɛwɔ hɔ Nyankopɔn ɔbɔ soro ne asase otwedi ampɔntete kwafra mo anyame no obia ɔsanteni bia na sɛ ɔhene bia nim sɛ ɔhɔ yɛka ahene yɛso ɛwɔ abibima mu ha anase wiase kra tɔso miɛnsa ɛyɛ ɔsantehene nanso wɔnom asom a ɔmo wɔ mpa yɛ Anglican na prempɛ ɔno ne obi odi kan a yɛbɔ na su hyɛ ne din ɛwɔ Anglican asafo mu ɛwɔ yɛ Ghana yɛsase wei so obia ni hɔ ansa na ɔmo bɛma ne sɛ no ɔmo hu sɛ ɛnneɛma a wɔyɛ bi ɛne asɛnni a wɔdie ɛne kwan a ɔfa so ɔkyekyere ne man no ɔboa ma nneɛma yɛ nkɔsoɔ ɛno nti na ɔmo bɔɔ no sɛ ɔsɛe agyeman prempɛ enti ahenie deɛ ɛne kristosom ɛwɔ twaka na mmom ne ɔnyɛ n'adwen sɛ ɔbɛsom kristo no anaasɛ ɔbɛdi Nyankopɔn akyiri yie no ɔno na ɛyɛ n'adwen sɛ ahenie nyɛ na firi tete Jacob ɔde bonsamboɔ ekogu baabi ya wɔkankye gu so bonsamboɔ no ɛnɛ ebi wɔ ahemfie ɛnɛ ebi wɔ abosomfie ɛno ne yɛtwa mogya gu so Jacob yɛ bi na adenti na akɔ asɔre Jacob deɛ ndeɛ wɔ sɛ Israel na Ghana deɛ ndeɛ wɔ sɛ abosomsom tu ne akyiri ɛno nti na mumu pii ayɛ mmerɛ na wɔyare no wadeda no obi bɛka sɛ communion no nko a ɛnyɛ communion no nko a na mmom ahenie wɔ fie ɔso wɔnye akɔm wɔ fie wɔse daabi ɔnye na afei adane dam ɛde ama nipa korɔ wɔ abere a wogye tum mu a ɛde fa ahodie ɛna bɛbrɛ wɔ Kristo som nko amammerɛ nko nanso Kristo ni papa bia no akonnwa to a ɛsɛ wogye na wodie ɛne wɔfa waka nsɛm na sɛsi yi yɛnhwɛ amammerɛ yi ɛyɛ ahenie asɛm a wokan yɛnim sɛ kristofoɔ yɛbɔ mpa yɛasi a wɔsoro Romafoɔ ne yɛka yɛ mo Mary ne yɛase yɛ Mary ne yɛkisi no yɛwie nso a yɛtimi gyinam ne yɛbɔ mpa yɛ mu tɔns ahodoɔ ɛna yɛba ahemfie so a yɛnim sɛ wɔnom so apayɛ ɛyɛ nsaguo yi a wɔnom egu ne nyinaa ɛyɛ mpayɛ na obia ne kwan yɛfa so a wɔbɔ ne mpayɛ na apayɛ no ne yɛse yɛbɔ nsamanfoɔ di onipa no so wawu waporɔ ɛyɛ den wadi ama yɛn ɛhɔ na me yɛka sɛ yɛabosomsɛm no ɛno nso saa ɛno hɔ nanso Bible say momfa hwiesa no ɛyɛmrɔsa na momfa nyanguku anyaguku ya abro no ma bi anaasɛ abuburo bi ya yɛdi yi apayeɛ ɛwɔ kyerɛsɛm mu boa ma ahenie bi yɛ nkɔsoɔ na ade ne yɛde ha yɛmfa anyanguku ana abro no ma
na yɛde akokɔ ana wodwan eyi apa yɛ nenso yɛse enye ɔse nimdeɛ a memman nie nti wɔyera ayɛ sure sɛ nimdeɛ we ya nimdeɛ we ya nimdeɛ we ya nipa dodoɔ no ano ɔmonye ɔmadwen sɛ ɔmbɛdi akyi no wɔmo po no ɛna de ɔhaw ne amane abrɛ wɔn pɛsɛ obi sɛ meyɛ kristoni bosom wɔ me fie ahennie wɔ me fie na waboa ma sɔfo bi aka kyerɛ ne sɛ wokɔkɔdi hene na yɛbɛkum adeɛ nya wo de a na obi timi kutia wɔ kyerɛsɛm sɛ oku yɛn daa nso yɛngu ɛnam kristo nti ke yɛwie sa na sɛ te saa deɛ a ɛdeɛ nti na anyere wo ho mmɔ bra na wo ne yie na wonye wa mamuo entumu wonye wa kristo som wɔde sɛ wahenie entumu na wotu aguo sɛ kristo som no nkwa na abedi akyiri ɛno ɛwɔ hɔ ma Israelfoɔ ɛnɛnɛ yɛn so ebi aso yɛn so amamamufoɔ aso yɛn so eti sa aso yɛn so deɛ yɛde ekuta no ɛne ne tumi yɛ ekuta yɛn Bible bisa sɛ ɛdeɛ na ekuta wɔn nsɛm wɔse ɛyɛ taya ɛna ekuta me nsɛm taya na ekuta ne nsɛm no Nyankopɔn hyira so ma wotumi ɛde kodi Goliath so nkonim so tipo so kyerɛ sɛ wɔ sɛ deɛ ɛyɛ deɛ no yɛnkura mu yie sɛ wɔnkuta mu yie a na hima wadaroma sɛ tie bia de ɔhaw ɛne ohia bɛbrɛw obi timi kɔsesa ne fie bosom na akɔto agu ɔkɔsesa akɔto gu a sika akɔ na ɛwɔ mu akamfo na asantefo abosom yɛsi da de gum kyerɛ sɛ sika akɔ ɛwɔ hɔ ɔkɔto gu wie na kyerɛ na ni bɛba na ho so no na ni nua bi asesa no ɔde adi hia ɔde adi yie na ɔno di hia ɛno akyi no wasa akɔtena baabi aka sɛ me maame asomasi efie gold ana sika akɔ ɛna ɔde maa ne maa wɔn de ayɛ yie sɛ woyɛ yie anko anim nte sɛ woyere wo ho sɛ woyɛ kristoni na woyere wo ho sɛ wo bɔ mpaye na wo ma kronkron fulfilled wa ana sɛ hyɛ wo ma hwan ene bonsam obekon atia wo nanso wa masa kwan ne dia na aye wadwen se kwasi amankwa kristo som dia setie bia no obefi wafo nanim etie se wo yire wo ho na wodi wa mamre ne wa mane achi me ya me no kasa me kristo ni pa nanso me kire amamre ne amane sanse etie anwem ne mpo ano na etie sebe obi mfiri baabi ema mebu man mayen eye ne akamfo ene ya bepie eye aburi ha ya ye besi hene na hinsie mu no adasa anasa amansan pe o mani mehwe amane ne amamra a ekoso mu ebeye kama entiense se obi adwane amamre wa abra akwa asodem ennam wa ya nwie ne mfiase nche wo pa asase dia aseme ko hene ho na ko hene ho yi enya sabi o abosom sem ne a bosom ma wasase a ohene ma wasase a ni nyina de kro ayese na amafo kwale obi ba oseme de me yesofo etimi ntuansa me fashion apon wodi sika no kwa watua sansa na ma yanwe mfiase nche na ntimi nkoye mra ema obi ewo ne fie de ko obi fie ye hoye no ko obi fie se ho enti amamra ne amane de eze se Ghana ni bia Asante ni bia no wodi akire no de to na akonwanya wodi ade a mesre wanya ado eni akire kra sa wokọ akọpẹ ne kokọhwe bi sa akonwanya wodi a no wotena so de haw kase pa na brewo enye kra sa obedi akire kra na hema afaya yankomo no yenwieye frisa wo se sa ayokofo yi wonu munchi fra Asante ye bepa se munchiremu ebeba enti Aprebi waves e bekoso anu atwetwe enkomo abusua eye Aprebi waves mpani ahia so ye ne ofaya o Daniel Champon oba Asante mantemu a amamre fie Center for National Culture eho ene wo wono enenne waba piemu wabura ene no atwetwe enkomo koso ama wafidie no ena Aprebi waves miemfa amamre ene amane ebunumu yemfa mro
ye ho bibi wa ahemfie anim ha kra ye ahemfie no eka ho won anim ha ayekofo ahemfie na ofa ya se we ye frɛ no bonsambo ofa ya o si we ne frɛ ne sɛ na ye dewa ayo wadaroma eye ginaye ye wo ahemfie anim se oba bi pawo ana se obi ebo obi dua na ekosi chiame so na nanamo genensa na bia eha ena omo baba be yi apaye no ama ohawo a ewo nipa kroso afri ne so enti ebi wo a omo de nsa ne yi apaye ne wi a na omo paapae no ebi wo so omo de entoa no egu ho bebre enti saa ne ma we egu mu no eye bonsambo edru ba bi a we omo timi twa moja gu so e de ka asem kire nananom e ma omu tie na bonsambo a yi su musua nkasa sebi o e de wo hene esisu de eno de wo fitiem ya eni adi ho sei afei ye be hu se tua aboba enso so egugum eno so nananom ye saa de e de kire se obi a won pa abusua no ene ahemfo no enkoso no na ne nkonkomo so abono so esanse obi entonsa enhyira sebe ne busuefo na obi babusa se wo hene penkoso na enso sebe o sa tutuo yi atututuo no panise tutu atukwa sa wote se tuo tutu a etuo ntokwa bibi ena asi ena ma ya tututuo enti sa tuo atutuo yi ya to digu ya tamfo ne onum a ebeko atia ahenie no onum ne ya tugu wonso tini aboa ni nyina no ya wobra wo hene begina ha yi apaye esanse ebia na ne chiame na gibaaye ana na hemfo nketo bi na gibaaye ne ya woda wono nso ono amututu ana mo ba ha na oba be yi apaye ne boa ema abusua no ene kuro no ne nkanko ene ne yiyo no timi ye nkoso enti ha se eye Christopher a ke beka se ha eye altar so ha enti ha ya asoneye ya krobia Asante anase nananom akamfo omuyi musuo ede pam sasan ene sebe ne bone efiri kuro no so aha so ne yesre nkwa hosan yiyo ne promprom ye ede makuro no enti saa ne ma hu no hayi eye ade a nananom asiesie ede ato ho ama Asante enti se wei oti kuro no mu anase ofiri kuro no mu na ayi wadwen se me de menka ho so ye Kristoni ade o mu ni se wose de wan free wiase asehya ntro ne di agwama okun no moja mu no wontimi nhyene Nyankopɔn ahenie busa ho hwese enti wo wachiro udin wo de mu obi musa wo ankasa busa wakoma mu ne wadwene mu se wachiro udin na wachiro udin a wo fata umfata na wapa oba bia tena na emom se wo fata de a se tumi bi wo mu ne mfiri nyame a entimi ni wuso na emom se tumi bi wo mu ne firi bonsamo se firi nananom o na wodi agora toton beto esanse obi nkwati afram enkonta ena dupon kese so a yenyae ntoto atudi asawram sebe nananom nimde ena meye saa ne men ede wo ahemfie anim se wokokuma ane Asante memu mpatamu ahodo a bon se dua bi siwa ye frɛ na dwene kyerɛ se obi o wa ahemfie bi a wodwene onom taaye bonsambo ne bi ewo ase ya eboa ema nananom enya ahoto ane yiyo papa enti we no uhuna oba ntena so otena so a wonwo ebi o so waja wakwa fikyira oba emmo ntra kra eno so wo yesa timede hawo ebrew ye to so bio ye nhyeda megina ha sebe o ma ba mu a me badwunso ananse me betoto ntasu aguso ogoro ho eno so toton betimato tumi wom uhunu san tumi wom pa eha nananom gina edi bie pono ewura hemfie enti wuyi wo hene ne chiame ene na pamfo bi a wo kasa wo se obi epeye di obi pawo a fa ne sa meme na moe na bi ankrankram me pese me so me besere nananom a me ametimi de mepe ede snap beto so ana ma begina ha ma be sema no ana je sam de kosi o chiame ne mo nko ana o ho kwan so mba ha na empani se edina de be frɛ ukuku ano no na umpatamofo nyina de frɛ no me kyerɛ sɛ wo krama ba edina de be frɛ no no eno an obi a ede be frɛ no ena de ode ne krama na yi nika kyerɛ maso aboa enye obi a hunu bi ena tumi ba ha na emom wo frigidie mu begina ha na wo ka wasɛm a etumi yɛ adwuma papa
ɛna sɛbe nananom oni mu anya kyerɛ bɔne na me kyerɛ so obi gyina bia so obodua ya na yɛ adwuma basahere so hu pa enti obi ntime mahasa akwa na mmom gise chiame ana abusua panin ana wo hene no ɛna betime de waba ha abɛyi nyankomade ama wo wa de wuni ho kwan sɛ ɔba ha esan sɛ dodo ebribi enyo kontakro bi dia ye nyina ye dia abusua empani ahia so enie na ye wo bebre sua ade free monte ye bekoso a de besi bia ye ekire yadwene ye nim ase kire no nyame adaroma ye bebo ade apinimpanimfo ama wonom akire ye mu